wa wo ye wo so ne asase bofo wo a wo sha nyina na wo ka nyina ebe mu abadenden ene odin daddy ana ya da wase awo dwumadi kese a otofo brempa owusu ababio ade se ho se enne dan ebe hia mu baso ne daddy se hu ni se ya se dan ene de ma wo ye bom aye ade wase sra foforo ade sra de se madwumadi wei enye nhira obi biara ofire titiri betaye eba odi ba fo so ne nsa jere tata fa no bedu fie asotwe mu tumi bia so ne tie dwumadi edumoja no abra no ase daddy me sra se dwumadi wei mane nye koso enye mpuntuo ene ne monyam se emfa ne pamra fie emfa ne monyam ma fie de be ye so ne tie ne nkutia tumi die ne mpanini ahye ya be dom hye ya de ye de umoja de se ne nyina ewo Jesus Christ de mo daddy ma wonsa so nkokuru che otumi ma enne ada edin kai enne ada edin kai a Owusu ababio edin nei menya kopo a wote ase ma ne nya toaso ma nya di so ma ne nya de atwato ma ne nya de edin kai a ene de atwaso ne de atwaso ne pempempempe awa Jesus Christ de mo tumi bie so de so besi wo kwa de umoja ne plan wase wakoa aye wo de do betere mo ida de ma ne nya de monyam se ma ne nya tumi ma ne nya hode ano to de tie ni paso de tie de umoja ne aseri na wo Yesu Kristo de mo daddy madwuma die we enye nhira obi bia de na besi dwuma de yase do ba hwe ne nya sa ne nim de do de hwe ne sika daddy shana na mu mamuru suma no awa Jesus Christ de mo daddy yesra wo nhira se mo nhira nya dwuma awa dwuma de yase obi bia be ba mfa nhira nko obi bia na mfa musuo san yaria every anko na mo obi bia na mfa ni tie ni nhira enko awa Jesus Christ de mo na me bo mpaye amen. Wawase Owusu ne abosu nyina enemonyam tumi bi abeba so mo maba omko na asabode to mo e mo de ka da ba yo oda ro ma de wa firi no bi a
Eshim, obi aka no ko, abese we ase de bako. Nso ojo so we ni floor de the program. Piao.
Onyankopɔn yada wase anyini wo yeni ataje ataje fowa ataje fowa nyamini atiye amen ye nyami aye nyami ahye fa ye wo fa asini enu onyam dia osoro nyene asida county amen osoro ni mani yokodo mo amen osoro ntanechi na ni akonya ne fita ya ka se na Owusu kan ya bebi obaye prayer dane amen na wa bema ese edum de kwan odetanya pajautie afeni ni breakthrough ba na wo eti ya wo so be finyame so wa me fa de kokko so na akonya na kuta dada ene wo so nkure ene eni onyam ene ate anete eni onyam na de de kan ye asechi na nanom se ni twa so sebie nana wabushia asechi nana no yakani tietia nyame na mebe yi nana wontuma no kebia wodi na so me pantam na mo die di kan de mame ntuni de ya fan drama wo sura kokre no sura bibia nana bra konya to wo fa so sia baba na nyen wosia me do ba ko sina na ofa de me kwa me so anunya santuma mi esa de nana sabat na kwani ko yashi nya fe na ko fantina bia fa kunu nitima atapu bokutuma ade hie tuma twa bokum ne kante dia woye eyodia hiesia nana dia tasu nya me bo adwoda vanisi atopota adwoda be fa futuma fa kwa yimu na mebo be fa futuma sika de sika ya de ya de nyina na na bɔ nyire kente esabia so ya kwa adama se ya kwa asroma so ya sa twa mu ba ha na na hwe kente wenya de de yeso no wo de na na wa wodia na na hwe bia we ne nyina ya wodia wo ma anu na wo wasa ni monyo asa ye ni bi ka be mi wo se ne wo sabe ka te kwa bi ti ase akodowe ya na na ta ase ti ase akodowe ya ejabu sia be ka bibi wo fa mo se hwe na na ba ko yi wo ba seda wo ba ko adadie wo ba ko na ni nyina wo fra ko na na wo fugu so wo cha gye kire we nyina ya wo dia na na wo ma me abusia ya se no nya fantuma ma ko abieno nai fada da ho na ba ma ho dia fatana kono en fatana kono previous na na wa dia nyina wo ma me international frisia samina me chemo wo wa kan fa me ma me o do me do wa yene me jare ni ya ma ko hospital me se me di ba ni ko ja ma sa ko ja sa fa ba ta wa chi se ni pa ya dia sa ye nana ko da o dem she ni ma ti ni mo because I want to drinking mineral water as I said wa ye ba because the lapa press you know fabako truck ni achi ko go be sra fama nana ni kuta chensa fada we Fisher International Fisher Company Limited na we friend Zuzu Asha Juba Wawase Dosimo Dondosia nana ni na ayadia adisha sa de Akwasidae mi take away agufi wani na ofata ni dia bana wani na ofata ni dia bana asukira me kani oso beso nana ya pasa ekola chasi ba ko yekuta fanta chasi ba ko yekuba wangu bottle camot Guinness malt wenya watamilo ni sobolo nana wada mo papa fama trankonya ya famo yesu nana epanisi ya chocolate kajoda yekuta ko sia fita misi dia ko nani fita afisa sani e ba ko mana kre adana woni so amen wayne mese saba sina nyonya na na ni de bitiri aba de se misi abrosa me nye contractor so chai nyame ahira me na na sika so ni de ye tini ni shira nyonya ko sia fita ade me ne me ba na ne
Dama, thank you, Nana. That's the right. Dama, but you need to Nana, because you can take and when you count. The other one, as a pan count, could put that cheer. Nana said they will you to find. That's the point my brother here. We are the you know, he will pass us forward so we can find a woman who gets here over. Catch say, you man never tell my dear no, a chill kumpa. She said, Nana, that it's money, dear. Nana, at 4 p.m. That's why for 2 years in a month, and I have seen him at him. And watching, you put a duku, and they are needed that food here. Sikadia Gusso, why in the bed? It's too a brew. Opadana Namasa, in Yamisha. Yea, my ye, Yamisha. Yeah, I let us find a very hey, Nana, Adama, Jen. Nana, sir, handkerchief. Ye Rame, Yamisha, Medasi. Sadia, handkerchief. Nana, where can you do that? Yamapa, now what you say? You ever called the Roman Church? Oh, Papa, don't you think Christo? We can hear two over here, I'm here, free. My friend and I was Lamin for. I said, and I'm going to for. We are in the Kaiba Church. I saw for Badia. There is so bad in your percent. One more day, one more Sika, who be there in the shop, Nanyabo. Now that's your cousin, and I 2 years said, Nane, I said, Nano. Before now, 5 years of the church. Another child upon we have my name. Ah, Papa, we have no minute. Sadia, Nana and a man I have so one. I can't from I inquire. I didn't tell you none. Nana, my tata, so what tata. Chalawati. I didn't really down to me, Ali. Chalawati. Chalawati. Why you panic at it? Chalawati. Why you panic at it? A man, why you panic at it? Chalawati. I know I said, Chalawati, why you panic 65 years? Chalawati, why you panic Wodia? Son, Wodia, Nana and Madia. Oh, 5 years. Mofa! What's that? Ope and Kabomu, Opemsuo, says Wawase, ye one from ye nipa baako. To say, Yenina Yinshiane na fasa idikai wani Wawase man ene ahoho ani ahemfo na hemfo no eni na de wona na ani so pa ni se de medical kan no Ope Wawase impuntuo ana yonko ye won peyi mu enti obaye no eni am esi na ni so no wa ka asofo committee for Wawase ma eku ewa nyina waka bom amomo yinipa say oye homecoming ne homecoming ya oye no sabe nyo ne mpani mfo nko a na eye oni Wawase man enya na eye nti wati committee na niso ade nyina wabo committee for na mane misumika ho bi enti yemfanye na yemfantu Wawase mpon edi committee for no mesre meyi won chairman no adi na adia na naji nesi ni so no a committee for no adi atumu no omo fantu Wawase manem ni yenyina homecoming no yenta odo ene yinhia no obia ka ho bi enye se wo mo nko a Wawase man awoho obi o ba bia eduru ho a menko de chairman be kanu enti me be sia na chairman no asama miura editor na nimu ni committee a wa form no omra no meka kakra bi na ya fanshe sa dumonyo se iti mesam committee no mesam mo chairman no omra no me je fidie no anka bibi kire Wawase man me damase Nana Wawasehene Nana Owusu panya otosu mienu Otumfo Aprempon Nananom ahemafo eba ne mema
ɛyɛ abadwakuo ahohoahoa sɛ nana Wawasehene si yɛni Wawaseman anamu na dwumadi a ɔde ahyɛ yɛn nsa no yɛnhwɛ na yɛni nana Owusu panyin akonya na obedi yɛ no na sɛm nyinaa ne sɛ ɛnyɛ ɔno ne nti ɛna ɔbɛbedi akonya no na mmom ɛyɛ Wawaseman mpuntuo ɛne ne nkankɔ nti na ɔbɛbedi akonya enti ama enema a ehia Wawaseman no nana ahyehyɛ ama yɛn sɛ yɛnhwɛ na yɛnsiesie no mako deɛ di kan ɔsi eni agyanan bia papa ɛwɔ kuro bia no enti ɔbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya agyanan bia ɛwɔ kuro ma se yesuku no a bɛɛ 20 years ni yɛnyɛ renovation ɔbɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ renovation afei so ɛda nakoma so sɛ nsuo ho asɛm ɛno so ɔbɛhwɛ ho asɛm aka na afei so yɛahwɛ ne yɛnya police post ɛwɔ kurom ha na awurukasɛm ɛyɛ adɔso ɛwɔ ha eti wei ne nana ani suadeɛ ehunu no a ɔpɛ sɛ ɔyɛ na ɔpɛ sɛ Wawaseman nyinaa yɛ ka bom ansa na nana ani suadeɛ ehunu wei bɛka no egyina memme ɛde wo so ejame ne wo so ene betima amana bom eti team a nana de amaye de say uniting Wawase for development no ni ye team o so o hwese Wawaseman nyina ye beka abom na enbufu a ede ye nisino yetima apre ahwe ama Wawaseman nana ni so de ohunu pa no uniting Wawase for development edutu ena me say me ne wo na ebe sɛ adwuma de eti no yaya ne sɛ wo a wote Wawase kuro dua mu ha no sɛ wo yɛ ɔbaa yɛ twa kwabrantoɔ ama yɛ wo yɛ ɔbaa wo de yɛ 30 cedis wo yɛ bɛma wo bepia 50 cedis yɛne a yɛnte kuro mu ha no so no wo yɛ bɛma wo de yɛ 70 cedis wo yɛ ɔbaa wo de yɛ 50 cedis eti no dwuma de ewe na emene yesimpoa yenkapre ene yebegege edi adi saa adwuma we enti yebesra mo se bedu mebi no sesika we ne yebegege no abusua medamo ase nyankopon hrae ementi ni saa adwuma Owusu peni otoso mienu nananom Wawaseman ema ne emema ewie memamu nyina mo ade toche never fa akonya we so na ya ma nana ya Owusu peni otoso mienu etri kwa kese pa we de nana brantie ne ya sra nana no twedi ampo nana no se ya ma nana ahoden kwa tenti apotie wo nindie ni nyansa na wonfa emu Wawaseman na bi enka asanteman ebi ya dada nana no ma modi mani monyam adata adwumadie echi ase moye amana ye fe mo chese ampa amamre ni amane efe asanti wo bi kire asanti wo ebika ne ba fa akonye so asre emabu ene yenhwe nananom si ayesi ayama amamre ayefe na yemre ye ho ase na yensua emfi nananom saboni baka se so betima preserve your history na weni your identity weni your shell so dear exe bebia ye free eba nana ya Owusu otondo otosu mienu wana nsini ni akasa no wobuba enioma bebre eso make say I share in your interest mene wage eyeba ko me ye ocheche ni die ne make say school sami ade a mesoso mani aje ho pa ti mase nana ewio wa frani a mesimi dum die ma ho ade eba bebra ama Wawaseman eso afa ne to mapa efra na ya se ye nya wa ha nana ebe ya amena ye ya yeso ya ka ho bi nana ni so ade hu waka unity and development make say enka public word eneno nana atimi achieve eno hwe obi a
Wobia any agye na me catch me pay for say and dwumadi about me say kuro wa wobia any agye enka bom aba eti na nani so ade na bi ka ba ko me say ye nyina ya da wo ma na eti mi aye de aye amna ye dia kan de emputu dwuma no ye besre metense ye si ye twa etu abobia ye nyina ele ye fi Wawase ha ye nyina ye bebom ye betwa etu bibi ama ye kuro no so aye da behwe ama ebi aka asanteman tinanane mesra no na masa adam asibie modeshia mo nana boba mesra mo sa mo konso fa empire enter mechi media de mi masa media no mo meba mu na mo efie ni aba bedi ni die nyansa yetimi di peri ana se peri na midi no metimi edi amara akoye me ko elections me ba na so mo de empire ni efutuo eta mechi ampa media eye adwuma amane etimi na mechi nyaboda enimani mesa ba efitie mu meba na bia na so na ya twaso ama ya pa do so afa ne tuma ba efia medami na amase nyame enka obi bia nana odene ho krowra wani suade hunu a oho de maye ene ye da no adi na ya kire ama ya hu se nyame ya adoma bronya bosomi a ye December no 28 nyame di kwa echeye na ye ti asede a eda no ye beye Christmas a ye be kan se eda no na ye beye ye homecoming no anyina abeba wieye enti yentumi ka se dwumadie no abeba wieye wa bra yenda dwumadie no adi na animu ade a ye di si ani so ne se ye broni beka bibi se seed money a ye pena ye de ato ho se ye beye a enu December no na bota ye ne nani so adi hu no yetimi abie so kakra e de akere ye na fei ye wie homecoming na eniema papa na ewo no adadi ama obi ahu enti animu ya idie ye wo t-shirt a ye be hye wo dwumadie no emu nyina enti dwumadie no na ye di kan t-shirt na ye di kan apa hontuma na say ye ton na ye de ye seed money no na ye de aboa ama dwumadie no aye enkoso enti say t-shirt no eni de edi kan a ye ba be pa hontuma na ye ton na t-shirt no de wo mu ni obia ni wa obetimi ato t-shirt ni bi kane kopim se krowra odene ho na Owusu Panin and there was a Toman t-shirt no odi kan etobie na enam se oye odene ho na crowwe ye beboani nti ye mpese na bebie na no so oto t-shirt no ye pe kroba anase adofo a ya behia ha na nanti ye wo ha no ye pe nipa ba ko a obegina ana nipa mienu miensa a omubetumi agina na t-shirt no omubetumi ato ade amanana enti ye yi t-shirt no anam se eye nana ana edi kan ato na emom anye nana ana obedi kan ayi sika no ye pe nipa ba ko mienu a omubedi yanim mesam ye yi t-shirt no na yembie eso na yemfa anhwire grandma a ahia ne adofo na adofo a ahia ha na ye ti ano a de obeyi t-shirt no obedi kan ato amanana no anam se ye nana ne ato amani ni tiro we ye nka ne se eye sika ketwa bi sa anam kase ko pra so se ade bia wo de won sabe so no ebiko oya popo empresa epono na onfama amma esha ani kasiye anya wotia onnam sona kowe na eyi ani so ade no amra oyame anya wo kasiye pa apia wo de so na sami esha bia ni atoa o no ma wo se oya popo ade to mo ani kwai mpani fo kwai mu aposto esha amu wasi ade no ana apofina ni osha pa anya okasia kapemsa ba yakasia arade mani suye na esu ni wabusia na esikoye na kakoye eshanya kwaidia tafonima eba ya osiri se posina Owusu Panin
ɛne deɛ bia sɛ ɛde ma n'ahemmaa bia ɔde ama no sɛde manhyia ewura baa yɛyi sɛdeɛ ɔne ne di nkitaho nyinaa ɛyɛ ne fɛ boroso koraa otumi fi sɛ ɔbaa pɛdi na n'asɛ ɔhemmaa yɛna na ɛfa no ɛde bɔ n'abɔsuo enti sɛbi Akwasidae di kan sɛbi n'atafo yɛ ma so ɔtena tafo sɛ oyi n'ani a ɛnyɛ yie ɔma yɛ nyinaa no wɔdwene sɛ yie mi bɛyi ɛde ɛkora na ɛkɔ so ɛwɔ Wawase kuro dwumadie no ɛkɔ sɛ ti ɔmɛduru ha nyinaa na ne ho poro sɛ bibibibi na obi yɛ atafo ɔtɔ so mmiɛnsa na atafo yɛ ma abaayɛ a ɔsɛ a ɔtɔ so mmienu ɔsɛ na ɔso panini biribi ɛbɛsi bia ɔma no de ɔta wɔakyi ɔde tafo abosom ne ata no ɛnsuo ne ata wɔakyi biribi ne bi antoro da na ayɛ ma so ɔbaayɛ a sɛbi ɔntumi nkɔ ne saa kwa ɔbaayɛ ɔno nso kura buo mu adeɛ a yɛntumi nto din wɔ dwom ɔde pia ne ba akyi sɛ ne ba nye nto awewa mu na adeɛ kye a mpata nyinaa ɔfa mmɔ paa ne ɛmfa pata ɛmfa tesa sɛdeɛ n'atafo yi ma ɛbaayɛ a ɔsie nanom n'atafo yi ma ayɛ adeɛ na ɔmo yɛ mpiri nɛɛ Wawase ma ɔmo yɛ mpiri nɛɛ n'atafo yi ma ne ma obi bia akɔ ababa community center edi kan mɛda otwe di ampɔ Nyankopɔn ase sɛ wahwɛ yɛn so na mmerɛ tenten a ɛhyɛ yi waboa ya mɛ na yɛabɛduru amadwuma di yɛde kɔ awieɛ a yɛante ate nkabɔne bia deɛ ɛtɔ so mmienu mɛda me wura ase ɛyɛ asantema wura na da romanti ɛnɛnɛ ɔde me ababa bɛtena no si deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa mɛda Kumase Traditional Council for nsusu ase ɛyɛ mmea me nua Nana Dawu Hene Nana Kaase Hema me maame ɛyɛ Nana Tafo Hema na Hema Hene Otumfo Chidom Otumfo Ankɔbia Hene Chidom Hene Otumfo Akrokrowa Hene ɛyɛ Mira minua Atipin Hene Nebrani a obesi manan meda Otumfo Achichide Hene so ase ebio meda Wawasehene nyina ase emofra empanyi ene mu emranti ene mabawo nyina afi mi amabusua amedam a asechi abusua so meda obibia ase sɛ madaroma etwedi ampɔ Nyankopɔn ne miru asante hene de akonwan dom me echita mabɔ me amba bepem samri na me ma me kasa anye tintintin bebre da bia me kasa sɛ de misika no ɔdɔ na me srɛ ɛsɛ yɛ ma ɔdɔ mra yentem firi sɛ mo ka sɛ bia son sɛ bi ebru me na me yɛ hene ti bibia mu gya abɔ me so a me kwa me itimi yɛ ɛna metimi ayɛ nso a agye sɛ ɔdɔ ɛne nka bɔ mu kyerɛ sɛ ɔdɔ ɛne nka bɔ mu ni wa bibia ntimi nkɔ so okuro mu a sɛ da bia meka no ma metena ha sɛ me de bɛyɛ ntomafira ɛne kyinyetuo ɛne me ho ɛho fa ɛna sɛ ɔhwɛ ma ho fɛ a ɛyɛ no ma yɛ dada nko a na ɛwɔ me ho ni nyinaa me de ka asɛm deɛ mepɛ sɛ me kyerɛ nyinaa ne sɛ meyɛ titini ɛna sɛ bia sɔn sɛ bia buru ɛnyɛ ahomasoɔ ɛne dwa ne ahantan ɛna mebɛtena Wawase aba bɛyɛ ahobraseɛ ɛna mede ba na mede aba bɛsom Wawase man mɛsrɛ sɛ ɛyɛ homecoming committee ɛyɛ dwumadi a yɛde asi yɛne su yi mɛsrɛ sɛ anamo a yɛpɛsi etuo yi obiara fa ne ho nhyɛm bi na Nyankopɔn nom yɛ kyerɛ sɛ yɛntimi fa yɛne nto aban so ɛsɛ ɔmɛyɛ biribiara mfa ma yɛ na mmom sɛ Wawase yɛ wɔn ka bom na ɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛyɛ bɛtu anamo a yɛbɛtumi a yɛde ɛkyɛn aban bɛyɛ de ama yɛ eti mɛsrɛ sɛ mommɛ nyinaa yɛnka yɛn ho mom sɛ mpo ɛberɛ a meyɛ abranteɛ ɛna meyɛ biribi ɛna ɛha obi a akyɛ pa ɛna mede ma obiara mesrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho mom na yɛmpagya Wawase meda obi biara ase
Aha.